dabi ah duani aba light bill aba fam biribi aba fam saa na mepɛ no ɛnyɛ sɛ obi kɔtɔ wokɔtɔ unit go ɛwɛ mita so a na ɛyi agye sɛ wokɔtɔ foforɔ dabi dabi this time de wokɔtɔ gu so a ɛwɔ hɔ. Government biara ni hɔ ɔbɛba a ɔbɛka sɛ ɔba abɛma aduane yɛatɔ no fofoofo ɛnyɛ ye. Bayerɛ yɛnkra, bɔɔdeɛ yɛnkra, ɛmfa dɔla ntɔ. Bɛdeɛ nti na ne boa yɛ gye. Yɛse patrol, patrol nso so Nyame adaworoma ato force is force. Wama no aba fam. Deɛ nti na ne boa san ɛyɛ den. Wokɔ store mu a anaa mɔkɔlɛ ne adeade a wɔn atete so na wɔn a wɔn nua no di ba a wɔn yiri mu papapapapapa banku Nana Addo time sɛdeɛ ɛsi tɔ banku the same thing saa na ɛtɔ no sɛ wate deɛ meka no ase Nana Addo time sɛdeɛ ɛsi tɔ banku the same thing saa na ɛtɔ no. Because yɛbɛgye sɛ sika akɔ obi kuro so akɔkra aduane aba ne na nti abaa no fa sika nhyɛ kua yi no mu wɔ ha sei because deɛ ɛyɛ ka nyinaa sɛ nneɛma boɔ kɔ aduane boɔ foɔ Ghana ha nom a aduane aduane ne asɛm o ɔman biara sɛ sɛ wotumi yɛ aduane wɔ kurom a ɛma nkɔnɔmɛ no koraa yɛ dɛn egyina. Ha atofo sin toa so toa so toa so toa so ma yɛ ha ɔntoa so ma yɛ seriously paa. Wɔn deɛ wɔn te parliament sɛ nneɛma akɔ fam. Yɛn a yɛwɔ dwa so no deɛ yɛde yɛhuu hwee. Deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Nneɛma mfa mma yɛ. Sɛ dɔla no akɔ fam a, akɔ fam ama sɛbi wɔn a Nyame ato wɔn nsam a wɔn a biribi kakra wɔ wɔn nsam. Ne yɛn ne afei ne yɛhyɛ abrabɔ ase yi a yɛyɛ single mothers no, yɛde yɛhuu hwee. Man no asɛm na yɛreka, ɛnyɛ party asɛm. Sɛ nipa yɛ adeɛ a, ɔsɛ ayɛ yie. Ken Ofori-Atta ɔsesa a wɔagu so man ɛna odwane kɔɛ. Atofoɔ sen baeɛ no, wanyi hwee koraa no, wayi tax bɛyɛ fɔ. Fuel because NPP time na fuel no wɔ soro. Nyame adom sesei aba fam. Ɔpɔn aba fam no nyinaa yɛ lorry fare 1 cedi na ɔmo yi firi mu no still a still ɛha yɛn. Effect yɛn by fuel no aba fam nti agya yɛbɛ manage na yɛ dɛn. Yɛafa no saa. Yɛsɛ wotɔ fuel per litre biara ɔmo te yɛn 1 cedi. 1 cedi. Nti sɛ sɛ wotɔ 20 litres a aban no anya 20 Ghana. Na wo dawa no nso a wokuta kaa na woyɛ adwuma deɛ na woanya wɔ ho. Nti ɔmo nhwɛ na saa fuel me nso mesi fuel abɔsɔ kan tete ɔmo nneɛma so because ɔmo tete ɔmo nneɛma so a ɛna ɛbɛboa yɛn ama yɛatumi abɔ aban n'aba so. Medafo Atofo Sen ɔfɔse anaa aha ɛyɛ Adepa TV na yɛn a yɛayɛ ne kyia sɛ yɛn ankasa yɛn Honourable Atofo Sen okopie mu ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie na ɔde 2026 ɛyɛ budget ɛkɔhyehyɛ so ɛwɔ hɔnom na yɛn a mmarahyɛbadwa fie ɛyɛ butubutu yie paa na ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ mmerɛ a wɔde n'ano sii ya ne yɛhu ya ne sɛ ɛndeɛ dɔm bebrebe no wɔn asɔre a ɛnwom a wɔtoa ne sɛ Ato is forcing. Ɛnɛ meyɛ mbisa Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ ampa Ato ɔforce anaasɛ wɔnyɛ hwee. Mede yɛn de akɔsi aboagyewa dɔnkɔ ɛ ansa na no maame kanfo Tap Tap Send fa ma o. Tap Tap Send say ɛnɛ yi wɔn mo egu so gyina wɔn bonus ne mu ɛyɛ last month ne mu na ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn yɛ bonus dendendendenden. This month so no wɔn gu so gyina mu dendenden etu wɔ amanane na wɔpɛ sɛ wɔsɛn sika brɛ wɔ dɔfo wɔ Ghana ha nko adeɛ a, Tap Tap Send na mɛkamfo ɛde ama wo. Wode abɛyɛ ne sɛ wɔbɛkɔ Apple Store anaasɛ Play Store ne wɔkɔ akɔ download Tap Tap Send ɛwɔ hɔnom na in process wɔmɛbisa promo code na wabɔ Adepa TV ɛde ahyɛ wɔ. Wosɛn sika ba ka ho sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn ma 100% back bonus ɛwɔ wɔ account no mu. Wompɛ wei na wopɛ dɛ yi so Adepa TV fa yɛ promo code na fa send sika ɛba fie. Medɔfo, yɛntie nsɛm a amanfoɔ wɔka ɛfa Ato Forson ne ɛyɛ 2026 budget na ɔkɔmaa ɛndra no. Ɔyɛ good, yɛhia no paa. Yɛpɛ sɛ ɔdi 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 ɔne fara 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 minister for 20 years in power na ɔmo siesie kuro no ma yɛ ha. Yɛmpɛ ahokyerɛ bio, yɛpɛ ahontɔ. Ɔno na Nyankopɔn ma ne nyansa ha ɛna wɔntwa ntorɔ so. Ɔyɛ nipa papa, Nyankopɔn hyira no. Yɛpɛ sɛ ɔndi finance minister ma yɛ 20 years in power ha, yes. Wɔn finance minister 20 years. 20 years ɔnu dwuma no mu no nti yɛde akyɛ no sɛ wɔn ma biribia wɔn ma kɔm ndi yɛ. Yɛmpɛ sɛ kɔm bɛdi yɛ ɛsɛ the way NPP tɛm no kɔm di yɛ no. Ɔno no ɔyɛ biribia ɔma aduane bura no yɛ bra fam ma yɛ ha na yɛ kɔma ntɔ yɛ yam. Yɛni Ghana wɔ baabi a Ghana baako pɛ na ɛwɔ ha nti wɔn mu ka nokorɛ kyerɛ yɛ asa yɛdɛ yɛpɛ biribia bio. Nti ɛsɛ deɛ kɔm kɔm nde yɛn. Dabi dabi ah aduane aba, light bill aba fam, biribi aba fam saa na mepɛ no. Ɛnyɛ sɛ obi kɔtɔ wokɔtɔ unit go mita so a na ɛyi. Agye sɛ wokɔtɔ foforɔ. Dabi dabi, this time ne de wokɔtɔ gu so a, ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ maa woyi so a ansa na asa. But dɔ NPP time no wokɔtɔ 3 days pɛ na asa, 2 days pɛ na asa. Nti yɛpɛ saa nyama no paa, deɛ ɔmo yɛ 100 country no yɛpɛ no saa. Yɛpɛ no saa. Ha? Atwofo se toa so, toa so, toa so, toa so ma yɛ. Ha? Ɔntoa so ma yɛ seriously paa. Finance minister ɔntoa so. Nyankopɔn nhyira no. May God bless him. Ne ho adwɔle o. Ejɔle ko. Amen o. Sɛ ndra no eh ɔkasa wie na mehu sɛ NDC foɔ no wɔn sɔre ya nye wɔn to ano sɛ Ato is forcing, Ato is forcing. Yeah, wɔn man fans. The reason wɔn man fans wɔn nyinaa yɛ nyinaa anigyeɛ. They feel happy because deɛ ɔde baeɛ no aboa obiara. Wei ne deɛ nyɛ problem o. Ɛyɛ anigye nko ara. Nti yɛpɛ anigye nko ara. Yɛmpɛ problem bio. Ha? Atwefo se ɛyɛ anigye nko ara. Problem bi nni hɔ. Wɔntoa so. Obi nso wo a ɔbɛka sɛ ato ɛɛfɔɔse nneɛma bo aba fam sesei economy no ayɛ stable bia woyɛ NDC ni nti na woka. Ɛnyɛ saa dabi dabi meyɛ Ghana ni ɛnyɛ a mɛka ɛyɛ papa so mɛka. Ha me me di pahyɛ a e obi apɛ ahotɔ ha obi apɛ ahotɔ ɛnyɛ sɛ bi emi NDC ni ntia woyɛ papa mɛka woyɛ bɔne so mɛka sa na teɛ atwofo sɛ ɔyɛ good ɔyɛ good ɔyɛ good man ana Nyankopɔn sɛ ɔyɛ hyira no Nyankopɔn ma no ahoɔden ama no nyansa nti ɔfa bu man ma yɛ asa. Ɛno making statement bi baako sɛ ɛka sɛ yɛwura John Dramani Mahama ahyɛ sɛ schools no ɔmo mmɔ mmɔden sɛ ɔmo bɛtɔ aduane wɔ Ghana ha yi a afei soso no ɛyɛ agenda 111 no ne nyinaa wɔbɛ wie hospital no kura ka ho ɛno na yɛpɛ deɛ NPP foɔ yɛ no ɔmo antumi anwie no ɔmo ntoa so ɔmo ntoa so na ɔmo ka wɔ power because NPP foɔ no yɛmpɛ ɔmo biom nti dwuma bi ɔmo yɛ biara ɛyɛ papa nko na ɔmo ntoa so ma yɛ ɛyɛ bɔne ɔmo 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 prosecute ma yɛ. Ba yɛ papa nko de ɔmo yɛ ɔmo to so ma yɛ na ahontɔ mbla why. Sɛ wo ho yɛ den. Ɔbɔ adeɛ adaworoma nya ho. Ɛduru a ɛyɛ Atofoɔ sen, Honourable Atofoɔ sen ɛkɔ readi 2026 budget ɛna ɔde to dwa sɛ in fact NDC wɔn afɔɔse paa especially ɔno ɛɛ wɔn abɔ wɔn ho mmɔden sɛsɛ nneɛma boɔ kɔ fam sika no gyina penten dollar kɔ fam wogye ne sɛn? Hmm. Ɛyɛ asɛm o Ghana ha deɛ me madam wabisa question but me Ghana ha no deɛ esi ɛkɔ so no mpanimfoɔ no nokorɛ naa na wɔn nka nkyerɛ yɛ wɔn deɛ wɔn te parliament sɛ nneɛma akɔ fam yɛn ne yɛwɔ dwa so no deɛ yɛde ehu hwee deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ nneɛma nfa ɛma yɛ sɛ dɔla na akɔ fam akɔ fam ama sɛbi wɔn a nyame ato wɔn nsam a. Wɔn a biribi kakra wɔ wɔn nsa. Ne yɛn ne afei ne yɛhyɛ abrabɔ ase yi a yɛyɛ single mothers yɛn de yɛhu hwee. Yɛhu hwee. Yɛn a yɛwɔ down ne deɛ dɔla no kɔɔ fam no yɛhu hwee. Ne deɛ deɛ ɛteɛ na ɛteɛ. Dɔla akɔ fam o ɛkɔ soro deɛ ɛteɛ nneɛma teɛ na ɛteɛ. Yɛhu improvement biara. Amanfoɔ nso di adanse sɛ nneɛma boɔ kɔ fam o. Sese no kɔtɔ adeɛ wɔ kurom a sɛdeɛ na first ne boɔ si teɛ no sese nyɛ saa na ɛteɛ. Ne nyinaa kɔ fam still na wo deɛ wohu. Ghana sɛ makyɛ Ghana yɛnka nokorɛ. Nti yɛbɛkɔ so abrɛ saa. Me deɛ nneɛma no akɔ fam akɔ fam ama wɔn mu bi amanfoɔ bi baa me me deɛ menhuu sɛ nneɛma akɔ fam. Sɛ yɛn nso yɛkɔ dwa so kɔdi dwa. Yɛkɔ kurom kɔtɔ yɛn adwuma ho nneɛma. Wate aseɛ? Yɛba yɛtete yɛhwehwɛhwɛ yɛn anim ahwɛ kaa sɛ ɛtwam aa. Nonsia bɔɔ yɛ a ne yɛasa apaapaa na obi asa akɔ ne fie. Yɛde yɛnhuu hwee. Biribiara nkɔ so. Te sɛ wɔn sɛ wɔpɛ sɛ wɔyɛ biribi ma temanmufoɔ ma Ghanafoɔ yɛto aba ma wɔn. Yɛyi amadwafoɔ sɛ wɔn mmɛboa yɛ deɛ a, ɛna wɔn nyɛ biribi na yɛde yɛhu hwee. Deɛ wɔn reka no, ebia yɛ nipa kakraa bi na ahu biribi, ba yɛ deɛ majority na ahu hwee. Nea wote si dwom a na abɛhu sɛ adwafoɔ mmaa no, yɛbɛka yɛn adwene paa. Biribiara nkɔɔ so, wɔn boa. Deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Okay, ɛnna o make statement bi sɛ Yewura John Dramani Mahama ahyɛ sɛ schools ahodoɔ no wɔn nto wɔn aduane wɔ Ghana ha yi ara, ɛmo, aburo ne saa nneɛma no nyinaa Ghana ha yi ara, saa deɛ no wogye no sɛn? Na sɛ wɔn kyerɛ sɛ sɛ wɔn nkra nneɛma biom, ɛno nso yɛ. Ti yɛhwɛ wɔn sɛ wɔn na aka. Ti yɛhwɛ wɔn yɛnya ntee hwee. Yɛhwɛ sɛ wɔn de ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ. Ne yɛn nyinaa yɛnya yɛn yɛmfa yɛ yɛnya yɛn ntoma pa afira. N'asomdwoeɛ aba. Ne yɛn nkwadaa no nso wɔn wɔ sukuu no, yɛn ho atɔ yɛn, wɔn ho tɔ yɛn na yɛn nso yɛn ho bɛtɔ yɛn. Wɔn sɛ yɛntɔ adeɛ na wɔn si mbɛkra nneɛma na yɛyɛ a yɛyɛ deɛ koraa na yɛnhu hwee. Nti wɔn bɛboa wɔn mmoa yɛn. Sɛdeɛ ɔno ɔsi ka no asɛm no deɛ nneɛma ɛbɔ kɔ fam ba yɛ drivers deɛ biribia nkurɔfoɔ ma yɛn sese spare parts ne bɔ yɛ dene wokɔtɔ wo yera saa na ɛteɛ. Nti yɛ yɛ asɛ adagbafoɔ deɛ biribi ankɔ fam ma yɛn. Why? Ɛhɛn nti no ɔhwɛ sɛ ɛhɔ no so ɔbɛ ɔbɛhwɛ hɔ yie. Sɛ nneɛma no boɔ no deɛ te sɛ aduane side no deɛ ɛkɔ fam anaa aduane side no soso no. Oh, aduane side sɛdeɛ deɛ yɛsi tɔ di na ɛno ara na yɛtɔ. Sɛdeɛ ɔmo ɔmo tete ma wo no saa na yɛte ma wo. Wagya sɛ ɛhɛn nti yɛ deɛ yɛse spare parts no ɛno na ɛnkɔ fam ɔyɛ bɔ saa na ɛteɛ saa area hɔ deɛ saa na ɛteɛ. Na sɛ still na nneɛma no boɔ no deɛ egu so yɛ den. Ɛɛ o ɛyɛ den ɛyɛ den ɛyɛ den ɛyɛ den ɛyɛ den paa ɛyɛ den. Na sɛ ato wɔn fɔɔse biara. Wɔsɛ nnura ɔmo ɔkasa wie no parliament house no. Ɛyɛ NDC foɔ no ɛnwom a wɔto yɛ no sɛ ato is forcing, ato is forcing ɛyɛ no korɛ. Ɛɛ sɛ wɔn deɛ saa na wɔn bɛka wɔn deɛ sɛ wɔn wɔn ho tɔ wɔn nti saa na wɔn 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 bɛka ba sɛ wɔn si fam a ɛna obi hu sɛ amanfoɔ bele ɔho ɛɛ amanfoɔ bele. Wɔn ho tɔ wɔn mo but yɛ a yɛte man no mu na yɛn nim. Yɛ bele yɛ bele paa yɛ bele biribiara sisan saa ba yɛ yɛhwɛ wɔn kakra. Ɛno a wɔde to dwa sɛ Yɛwura John Dramani Mahama ahyɛ sɛ ɛyɛ schools ne SHS ne nkoraa no wɔn mmɔ mmɔden sɛ nnuane na wɔtɔ ma wɔn di no wɔn nkra bi mu mfiri different country mba ɛmo aburo ne nneɛma no ɔwɔ sɛ wɔtɔ no wɔ ha yi ara ɛno wogye ne sɛ. Ɛdeɛ nka yɛ ɛba sɛ sika no nyinaa bɛka ɔman no mu. Ɔho, because sɛ yɛbɛgye sɛ sika akɔ obi kuro so akɔkra aduane aba ne na nti aban no fa sika nhyɛ kua yi no mu wɔ ha sei. Because deɛ ɛyɛ ka nyinaa sɛ nneɛma boɔ kɔ aduane boɔ foɔ Ghana ha nom a aduane aduane ne asɛm o. Ɔman biara sɛ sɛ wotumi yɛ aduane wɔ kurom a ɛma nkɔnɔmi no koraa yɛ dɛn egyina. Gye sɛ deɛ deɛ ɔno kan deɛ nkɛyɛ. Nti dɛ sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔcreate biribi sɛ Akuafoɔ no, ɔbɛma n'ani akɔ mu ho. Ɛne yɛdua aduane wɔ ha ne yɛnya bi adi na nneɛma bɔ akɔ fam. Ɛne yɛyɛ sɛ yɛbɛkɔ sɛ sika kɔkra aduane wɔ bi kurom ba na yɛte akora yɛni yɛni dɔla nso de bi yɛka dɔla sɛm. Ɛnam sɛ yɛsesɛ sika de kɔ obi maa so nti no, yɛba sɛ yɛyɛ yɛ ankasa Ghana ha nom yɛdi yie a Wohu sɛ akɔkɔ nkɔkɔ nketenkete wɔde baa yi ɛyɛ fine sɛ ɛtumi create jobs ɛbɛma timamufoɔ anya adwuma ayɛ ɛno saa no nyɛ adeɛ ɛkɔkra nkokofuo so aba na yɛbɛwe ɛno nso yɛnyɛ nti sɛ ɔhwɛ hɔ saa ɛyɛ. Yɛnhwɛ area Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛde agenda 111 which is eh, hospitals ne ade ade no. Eh, nnura no ɔkasa no ɔka sɛ Yewura John Dramani Mahama se ɔmo yɛ saa hospital no ansa na ɔmo de ɔmo nsa aka other project bi a ɛno so ogye ne sɛ. Ɛyɛ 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 best. Nka Ghana yɛyɛ ne saa nka yɛdu baabi. Wate aseɛ? Nka yɛyɛ ne saa a, yɛyɛ ne saa nka aboa ɔman no paa. Because aman no a wɔagye din no nyinaa no, wɔn start from day one, wei ba a, na wabɛtoa so. Ba yɛyɛ deɛ akɔyɛ sɛ obi ba na ɔyɛ wei a, ɛnyɛ ne party nti ne wagya na wɔn nso akɔ start baabi. Ɛkɔ start so a ɔnwie. Sɛ deɛ waka no deɛ ɛyɛ. Na wɔ ne mu gyidie sɛ wɔn bɛtumi ayɛ deɛ wɔn aka no wɔn bɛtumi ayɛ. Oh, ɔno no ho sɛ ne ne second time wei no wasua biribi bebree. Te sɛ watumi aka saa megye di sɛ ɔbɛtumi ayɛ. Wɔyɛ a ɛyɛ ma Ghanafoɔ nyinaa. Deɛ de yɛbɔ mpaeɛ sɛ saa chance wei sie no chance yi a wɔn wanya a wɔde awura no mɛn ɔbɛtumi de ayɛ ɔman no yie. Ɔbɛtumi de ayɛ ɔman no yie. Wɔn because ɛsɛ biribiara parliament okuta nipa bebree biribiara kɔ yi ma no sɛ ɔpɛ sɛ Ghana nyɛ yie a ɔbɛtumi ayɛ. Ɔho ɛɛ nti yɛbɔ mpa yɛ ma no. Sɛ wɔde me kyekyere. Okay. Yɛn ni mfi koraa no ɛmi sɛ yɛre ne kufuɔ tam nyinaa no yɛhu nneɛma kakra ɛtɛ ebedu baabi no since 2016 ɛba na ɛmi sɛ saa nneɛma no a na yɛhu no Ghana ha a na nka na ɛboa ɔman no ɛyeraeɛ na yɛnhu. By this time around na asɛ Ghana no ɛsa ɛkɔ ɛɛba n'akyi nneɛma ɛba yie atofoɔ sɛ ɔfɔɔ so paa ɔfɔɔ so ɛnora koraa me me nya ntie budget no mu nsɛm yɛ koraa no ɛmi sɛ ɛnora nko ara no wayi tax mmienu afi yɛ so wayi yɛ fɛn sɛ covid levy ɛna wasen emotion levy no. Ɛm sɛ past 8 years na ɛsesa saa nneɛma wei ɛne betting tax ne deɛ bɛn deɛ bɛn deɛ abɛgu yɛ so. Yɛhu sɛ obi ayi tax afi so awɔ Ghana akyɛ paa, yɛde bi ka ho sɛ past 8 years adeɛ akyi biara na ayi so a 3 months biara yɛde tax ba. Close one year nie, yɛn hu sɛ yɛde tax bi aba tia na ɛti firi so. That means ɔfɔ so, ɔfɔ so sɛ wate deɛ meka no ase deɛ, ɛyi baako no a yɛmmɔ din ɛkeka bɔɔ so maa yɛ a odwane kɔɔɛ no, Ato Forson wafɔ so ɛyi fi so ma yɛ. Na sɛ ndura no mmarahyɛbadwafoɔ no, NDC foɔ no nnwom a wɔto maa no no sɛ wɔwɔ so no deɛ, ɔne ɔmo yɛ adeɛ. Oo, ɛne deɛ mewɔ hɔ koraa nka mɛto akyɛn sei. Ɔman no asɛm na yɛka, ɛnyɛ party asɛm. Sɛ nipa yɛ adeɛ a ɔsɛ ayɛ yie. Ken Ofori-Atta ɔsesa a woegu so ma yɛ ɛna odwane kɔɔɛ. Ato Forson baeɛ no, woanyi hwee koraa no, wayi tax bɛyɛ four within one year. Te sɛ wompɛ nipa no asɛm koraa na ɔyɛ wei a, ɛsɛ sɛ woka nokorɛ sɛ woate deɛ meka no ase. Nti me so ma asɛm no. Ɛno ɔmake statement bi sɛ te sɛ nneɛma boɔ kɔ fam, economy no gyina ayɛ stable, te sɛ ne dollar kɔ fam, yɛ cedis no so anya ahoɔden. Wotie wei no a, wofa ne sɛ? Ɛhɔnom no deɛ, nokorɛ wɔ ha, ɛsɛ woka kyerɛ wo nua. Economy no deɛ ayɛ stable so wate de dollar nso aba fam bai. Ɔma mo ntena Parliament House hɔ nkeka no nkyerɛ yɛ na yɛtɔ ade no wɔ fam. Me meyɛ driver ni, ɛnyɛ sɛ mahyɛ mabɔ apira, meyɛ driver ni paa. Aban wei dii kan baeɛ no, yɛ na ɔdii kan bubu yɛ aprɛ first. Yɛte aseɛ deɛ aka no sɛ sɛ yɛnyɛ sika no, yɛalɛ sɛ yɛ sika no ɛna aduanefoɔ no nso yɛne nɔɔma no a yɛtotɔ hyɛ no adeade no, wɔn nso so wɔn nte so kyɛ sɛ yɛyɛ yɛ adwuma, yɛyɛ sika, yɛbɛyɛ de akɔtɔ ade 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 a ne bɔ ɛdi one yɛ spare parts. Up to now yɛn tete so yɛ o te sɛ ɔmo kɔ gyina Parliament House hɔ nom ayɛ kasa na yɛatete so na denden ɔmo nsa no mbra down bio. But mɛfa n sɛ aduane ho wei deɛ, ɛne deɛ mɛdi maako mmienu bi ho adanseɛ sɛ ebi te sɛ oil nom ne sugar nom ne ɛmo nom deɛ, ɛne deɛ mea me medi adanseɛ sɛ yɛatete ɛno so wɔn. But yɛn dwuma mu nneɛma te sɛ parts na yɛtɔ de yɛ adwuma no deɛ, ɔmo nsa no mbrɛ akyi na ɔmo bɛka ɛno ho asɛm nkyerɛ ɔmo, ntwa ɔmo ani nhwɛ wɔn ayɛ. Na kyerɛ sɛ aduane part no deɛ, wo deɛ wobɛdi adanse sɛ ɔma tete so? Ɛno koraa no, wokɔ store mu a anaa mɔkɔlɛ ne adeade a ɔmo atete so na ɔmo a ɔmo nua no di ba a, ɔmo yiri mu papapapapapa. Banku Nana Addo time, sɛdeɛ esi tɔ banku, the same thing saa na ɛtɔ no sɛ wate deɛ meka no ase. Nana Addo time, sɛdeɛ esi tɔ banku, the same thing saa na ɛtɔ no sɛ wate aseɛ, sɛ wate aseɛ. Ɛti na ɛne deɛ ɔmo yere ɔmo ho na ɔmo bɛka no foforɔ mma yɛ. Na adwuma no deɛ, ɔmo bɔ adwuma no deɛ, ɔmo bɔ ankasa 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 ankasa, because anɔpɛ koraa na mehwɛ video bi, me nua NDC ni paa sɛ ɔno deɛ sɛ ɛka sɛ ɔn kama ama ho asɛm sɛ deɛ ɛn deɛ wa ne second wei ni deɛ, ne second half wei deɛ ɛyɛ ɛ wayɛ adeɛ. Ne second coming yi deɛ, ɔbɔ. Oh, second half wayɛ, wabɔ adwuma. Ɛno a ɔmake statement bi sɛ yɛwura John Dramani Mahama ahyɛ sɛ ɛyɛ schools ahodoɔ no, ɛyɛ SHS ne primary no, wɔn mo nnuane no a wɔn di no, wɔn bɔ mmɔden sɛ ɛyɛ nnuane no Ghana ha yi a na wɔn bɛtɔ no dan sɛ wɔn de bɛkɔ aburokyire. Ɛno so wogye ne sɛ? Nyame anim nokora ni, budget no mu nsɛm deɛ menya ntie ni nyinaa ɛ, but sɛ ɛno deɛ ɛba saa nso anka ɛbɛboa yɛ. Ɔho ɛnɛ yareɛ bebree a yɛyare yare wɔ Ghana ha no, ɛyɛ nnuane a yɛkra ba no o. Yɛkɔfa nnam bi, wonnim sɛdeɛ nnam o, sɛdeɛ nnam o, na yɛde abɛgu cold store ama ɛnɛ ɛwe sɛ wate deɛ meka no ase. Ɛti no ɛno no me sɛsɛ koraa deɛ mahu sɛ yɛsan di egg, nkosua bi ba ɔman no mu, wokyɛ kɛ ebi bebree koraa yɛ fake sɛ wate deɛ meka no ase. Nti sɛ anka yɛgyae, sɛ anka yɛgyae aborɔfo no nnuane die na anka yɛankasa ankasa yɛadwen ba yɛyɛ deɛ so a, ɛbɛboa yɛ, ɛbɛboa yɛ. Saa idea de ɛyɛ good. Yɛhwɛ Agenda 111 na yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo de baayɛ ɛfa hospitals ahodoɔ a na ɔsɛ obɛsi a wantumi awie no, ɛɛ ndo Ato Forson make statement bi sɛ ɔmo bɛbɔ mmɔden ayɛ acomplete saa. project no awie ansa na wɔde wɔn nsa aka other project biara ɛfa hospital no ɛno so wogye ne sɛn? Sɛ ndeɛ sɛ nka yɛ asɛmpa because yɛwura Nana Addo bɛtena ase 2016 na e blog ɛm sɛ na aban aban no atumi anya ɛm sɛ 123 but no ne nyinaa ɔntumi nwie ne nyinaa but fi sɛ Nana Addo bɛtena mehu sɛ yɛayɛ baako koraa aka nwura sɛ wate deɛ meka no ase ɛnna ama Ghana ɛkɔ n'akyi no Ghana sika no ɛyɛ nyinaa yɛ deɛ o yɛnni party A na yɛnni party B aban bi abɛtena so na ɔyɛ afa Ghana sika de hyɛ biribi ase. Kae ho sɛ deɛ ɔbɛfiri so no ba a, ɛsɛ sɛ ɔtoa so because ɛyɛ saa na ɛtwe ɔman no kɔ akyire. Bae sɛ sɛ no yɛafa no politics obi apɛ sɛ yɛka sɛ me na meyɛ yɛ nti no ɔba na watwe ne abɔ na wakɔ kreti ne deɛ. Sɛ John Mahama sɛ ɔbɛgyae ne deɛ atoɔ na wakɔmplete because na na agenda 11 wayɛ bi paa. Wayɛ bi me mekyin kakra. Wokɔ regions na wayɛ yie bi paa but ebi hyɛ nwuram ne ade ade sɛ ɔtumi wie a ɛbɛboa yɛn. Sɛ wate deɛ meka no ase ɛbɛboa yɛn. Ɛyɛ good idea. Ah, okay. Yɛhwɛ wowɔ gyidie sɛ nsɛm a eh, Yɛwura John Dramani Mahama anaasɛ Ndura Ato Forson kaa yɛ nyinaa no anaa bɔhyɛ no nyinaa no wɔn bɛtumi ayɛ. Wɔn sɛ ewiase a yɛwɔ yɛwɔ no nipa nyɛ 100%. Sɛ wate deɛ meka ase but wo air force ɛna ɛbɛkyerɛ deɛ wobɛtumi ayɛ. Sɛ wate deɛ meka no ase yɛ ho binom ɔmo kasaeɛ ɔmo antumi anyɛ but past 8 months set 9 months to 10 months yi nneɛma bi a yɛhyehyɛ bɔ awɔ campaign during campaign time no ebinom nso am sɛ yɛayɛ binom ama yɛho do ɛnyɛ bebree biara nti mi deɛ srɛ na bɛsrɛ papa no deɛ minim sɛ sese no ɔno ankasa no deɛ ɔreyɛ no ɛnyɛ ne selfish interest nti na ɔreyɛ ɔreyɛ ma ɔman no na ɔgyidie sɛ ɔbɛyɛ but sɛ ɛba ne sɛ wantumi anyɛ ne nyinaa koraa na ɛyɛ nipa so ban sɛ wate deɛ meka no ase sɛ ɔma ɔmmɔde ama yɛ. Adeɛ me wayɛ a ɛyɛ me fɛ kakra ɛyɛ Nana Agenda 11 na ɔsɛ ɔbɛtoa so. Ɛhɔ deɛ me meyɛ NPP ni, ɛhɔ deɛ wɔyɛ adeɛ because ɛyɛ tax money. Yɛ sika yi a yɛgyegye ne kakra kakra ɛna Nana wɔyɛ bi wantumi anwie. Sɛ saa nneɛma no yɛtoatoa so a nka Ghana nka by this time nka nkwadaa nna abɔnten o. Affordable houses yi a kakra ne yɛatontɔn ama mpanimfoɔ yi nka by this time nka adɔɔso wɔ ɔman yi mu a nka ɔmo a ɔmo da abɔnten kɔ sɛkere na n'asefoɔ yi nka ebi nni hɔ because wokɔ other countries na wohu saa nneɛma wei mu wɔ hɔ. Obi Cote d'Ivoire ha yi a wokɔ a aban na control biribiara na aduane asɛm na ɔmo ka sɛ yɛn tete aduane so no nneɛma no aban no wɔni bi aban ni store aban wɔn nkra deɛ obesi de ate so spare parts si a yɛsɛ yɛate dollar so yi a yɛnte so yi aban ntumi nka ho asɛm because wɔni bi ne deɛ ɔwɔ no watɔn nkruma nneɛma a ɔyɛ sisi wɔ GNTC yɛsisi wɔ no nyinaa yɛatontɔn nti nka aban wɔ store na nka yɛtɔn kelewele wɔ hɔ 2 cedi a ada na wɔkɔtɔ no baabi 5 cedis anaa 10 cedi because wɔni bi wɔntumi nka ho asɛm. Government biara ni hɔ ɔbɛba ɔbɛka sɛ ɔba abɛma aduane yɛatɔ no fofofo ɛnyɛ yie. Bayerɛ yɛ nkra, bɔɔdeɛ yɛ nkra, ɛmfa dɔla ntɔ bɛdeɛ nti na ne boa yɛ gye yɛse petrol petrol soso Nyame adaworoma ato force is force wama no aba fam deɛ nti na ne boa san ɛyɛ den. Ɛhɔ no biribi wɔ hɔ ɛkɔ a ɛkɔ mampanyin hɔ ɔni tumi biara wɔ so. Me na madɔ mafuo nti metɔn me bɔɔdeɛ baako 1 cedi anaa bɔɔdeɛ bɛtem half 10 cedi a wopɛ atɔ wopɛ a mɛntɔ. Yɛbɔ dɔkono 7 cedis wopɛ atɔ wopɛ a mɛntɔ. Ɛkɔm de wɔ a wobɛtɔ. Aban no ɔno ɔte wɔ ɔntɔ aduane o ɔman ne na ɛhwɛ no ɔno ɔntɔ aduane ɔntɔ hwee wote aseɛ yɛ tax naa na yɛde hwɛ no ɛna yɛde ɛbɔ ne ho ban nti ɔno bɛtumi aka biribiara a ɔpɛ biara bɛ ɔba fam a ɔbɛhu sɛ nte saa. Okay, na sɛ mpanyinfoɔ no a wɔn no ka sɛ nneɛma no boɔ no aba fam ne adeade no wɔn wɔ soro hɔnom no a sɛbi wɔn ntɔ bi no nti na wɔn a wɔn ka ne saa. Ɔmo dodoɔ no antɔ bi ɛna ɔmo nso no ɔmo hu no wɔ buuku mu ɔn akɔyɛ sɛ practicals ne theory difference wɔ mu. Ɛhɛn, ɔno ohun no book mu, ato forcing is forcing by book. Wobɛhu sɛ wɔatwerɛ no book mu, ɔyɛ sɛ nneɛma aba fam, but woba down ha a, nneɛma no ɛmmaa fam. Na no ɔno ankasa fa de too ne ho so nenam ɛyɛ Takoradi ne baabi a wɔfiri no market no, ɔkɔ hɔ kɔbisa kɔbisa market woman foɔ no bi sɛ nneɛma no boɔ no kɔ fam sɛn na ɛsi teɛ, ɛma wɔn nso di adanseɛ sɛ ampa Sesei nnuane no boɔ no aba fam, ɛno nso ɛ? Ɔkɔeɛ na nnuane no boɔ no baa fam no, na obisae sɛ bayerɛ baako yɛtɔ no sɛn? Obisae. Obisa wɔn sɛ bayerɛ baako yɛtɔ no sɛn? Ɛnɛ bayerɛ bɛtem baako ɛyɛ 30 cedis, 40 cedis. Wɔn obisae na aba bi a 10 cedis, 15 cedis. Ne yɛahu sɛ ɛyɛ ampa. Atofoɔ sen kɔɔ market no yɛatete nneɛma so but bayerɛ no deɛ yɛtɔn no no saa ne yɛtɔn no ɛna mekyerɛ sɛ bayerɛ yɛnkra bayerɛ 3 50 cedis ti wɔ se bayerɛ 3 50 cedis bisa ne sɛ wɔahu saa bayerɛ 3 no 50 cedis no ɛyɛ mfeamfea bi 3 yɛn nyina yɛtɔ bi wote aseɛ nti nka bi a bayerɛ no aba bayerɛ baako 10 cedi yɛahu sɛ wate so Yɛn aduane no na ehia yɛ o because ɛsoro hɔ yɛntumi nkɔ bi. Wɔte aseɛ? Sisi yɛ a woka sukuu asɛm yi. Bɛba baako na ɔkɔ sukuu wɔ ha, ɔno mentɔ book. Ketewa na ɔkɔɔ ha no da akyi ara yi, book mmiɛnsa pɛ yɛse mentua thousand. Wohu? First na nka mo twerɛ brɛ yi o. But under Mahama ya ne nneɛma yi mu yi. Seesei book no yɛse yɛntɔ no wɔ school mu. Yɛde ba nso so a book akwadaa a ɔkɔ university koraa ɔbɛtɔ book mmiɛnsa eh, thousand Ghana cedis. Akwadaa wɔn ho deɛ mekyerɛ wo. Ba wei wokɔ campaign yɛbɛka sɛ woyɛ NPP ni. Ɛna ɔkorɛ yɛ deɛ yɛ meyɛ NPP ni. But ade no mo yɛ adeɛ deɛ but mo mo nsusu mia yɛ. Sese eh, PTA akwadaa baako pɛ ne PTA wɔn sɛ metua 400. Fa ka book no ho ayɛ sɛ ɛnyɛ Nti wo wie no a na sɛ akwadaa no wo mɛyɛ kyerɛ aseɛ sɛ yɛtua school fees a sɛ nkɛyɛ because sɛ woma akwadaa baako book mmiɛnsa thousand na PTA 400 na yɛ 1400 sɛn na mɛtua akwadaa no before mede no bɛkɔ school no metua sika aboro 2000 Nti sɛ sisi a wode wei bɛka ho a, akwadaa no nka metua fees a metua sɛ. Nti deɛ woka yi yɛ ɛyi wo ba no ɔkɔ SS anaa? Ɛyɛ ɔkɔ SS SS atom na meka. Nti wei no nka metua fees a nka metua sɛ. Mm. Ɛhɛn nti ato forcing is forcing no deɛ ɔmo ka wɔ ɔmo kuo no mu ɛna ɔmo to nnwom ma no ɛyɛ nokorɛ but ɔmo mmra Ɛfam a, wɔmma fam ha na wɔmmɛhwɛ nneɛma a ɛrekɔ so. Banku seven cedis no a yɛrebɔ no, wɔmmɛhwɛ nneɛma a yɛatete so. Dɔkono seven cedis yɛ yɛ a yɛbɔ a yɛtɔ no a, ɛmmɛhwɛ na ɛmmra ebi a five cedis. Yɛaho sɛ ɛhɔ deɛ wɔate so. By seven cedis naa na yɛtɔ fiti ɛɛ wei abrɛ so, Akufo Addo abrɛ so seven cedis seven cedis. Ɛntee so. Ɛnam koraa na ɛku yɛn sisi a. Ɛnɛ sisi a wokɔtɔ aduane a, ɛnam fiaa bi yɛse 20 Ghana, 30 Ghana. Ɛnɛ tilapia to half, ɛtumi tɔ ma wɔ 30 Ghana. Wade aseɛ. But wokɔ kuro bi te sɛ Cote d'Ivoire ha yi a, yɛde coins na ɛtɔ aduane because ɔman no is under control by the government. Wɔn ne mekyerɛ no. Biribi a ɛwɔ Cote d'Ivoire man no mu bia aban no nsa da so. Nti wontumi ntu w'adeɛ mu. Ghana ha yɛte ha, wotɔ milk wɔ ha two ta two cedi, wobɛkɔ ha na yɛ three cedis, wobɛkɔ ha na yɛ five cedis, wobɛkɔ baabi na yɛ ten cedis. Na sɛ individual no ka yɛka ho bi wa. Yɛn ne deɛ yɛka ho bi na mekyerɛ ne sɛ mfitiase wo sɛ meka kyerɛ sɛ nipa no me na mede me sika akɔfa me nneɛma, deɛ mepɛ na mɛtɔn no. But sɛ nka aban no wɔ bi a, sɛ nka yɛte wei yɛ two cedi yɛ aban deɛ yɛ one cedi, mɛkɔ aban hɔ akɔtɔ. Sɛ ɔno nso ɔbɛte ne deɛ no so. Sɛ mete wo ase yie a, nka aban sɛbi ɔmo ɔno nso bue ne deɛ na wafa nneɛma no bi anaa watɔ nneɛma no afi akuafoɔ no hɔnom no a, nka ɛbɛboa yɛn. Kɔ a anka aban wɔ store, aduane store te sɛ first no a Nkrumah wɔ bi a na yɛkɔ kɔkari aduane wɔ aban store nti wokɔkari na ne boɔ no yɛ fo ɛsen wɔn a wɔtɔn no abɔnten nti wɔn nso hwɛ so na wɔn ate wɔn deɛ so nti nka yɛhwɛ ne sei no nka aban no so ni ɔpɛ sɛ yɛte nneɛma so a ɛhɔ na nka ɛsɛ wɔhwɛ sɛ ebia nneɛma no a. yɛyɛ wɔ ɔman no mu nyinaa aban no mɛboa na mewie a masan agye nneɛma no de ama me manfoɔ te sɛ deɛ ɛɛ Burkina president yɛyɛ sisi yɛ yi wɔn sɛ ɔsi kuafoɔ no wafa machines wɔn nnɔ na wɔn fa kua aduane no mmerɛ wɔn na wɔn fa ma ne nkorɔfoɔ anka aban nso yɛ bi saa na afei nneɛma no reba fam na yɛn temamufoɔ no a yɛnyɛ aban adwuma yi na yɛn ho ahenhan yɛn kakra wahu me deɛ ɛhɔ ne me problem ɛhɛn ɔhwɛ hɔ ma me a ɛbɛyɛ me dɛ paa me so meda ase. Me boa because me me a me kasa me driver ni. Me de car ho nneɛma bɛyɛ example. Me de car ho nneɛma bɛyɛ example. Bi te sɛ brefu. Ɛyɛ 40 Ghana up to now. 40 Ghana na na yɛtɔ no. Oil Ebi yɛ deɛ ɛwɔ fam koraa yɛ 2 million 2.2. Goil ne total deɛ deɛ yɛnka ho asɛm. Nti nneɛma no a aba fam no me menhu nneɛma no a aba fam. Because yɛn da wɔn fɔɔ so ɛma yɛte lɔre fɛ so. Yɛte lɔre fɛ so yɛfii sɛ ebi a yɛte so ama Car ho nneɛma nso ayɛ dɛn aba fam but up to now wo car sɛe sɛsi a na wokɔ abɔsɔ kan na kokompe sɛ wokɔtɔ adeɛ a yɛde bɛbɔ wo tim wopɛ atɔ woantɔ nso a car no ntumi nyɛ dɛn ɛmɛsiesie nti me ne nneɛma no a yɛse nneɛma aba fam nneɛma aba fam deɛ to me deɛ meka sɛ mahu a na meboa adeɛ a meka sɛ ebi a wayɛ adeɛ a m'ani gye ne ho yɛ fuel Fuel because NPP time na fuel no wɔ soro. Nyame adom sese aba fam. Ɔpɔn aba fam no nyinaa yɛ lɔre fɛ wɔn si na wɔn yi firim no still a still ɛha yɛn. Effect yɛn by fuel na aba fam nti ɛgya yɛbɛ manage na yɛ dɛn. Yɛafa no saa yɛsɛ Wotɔ fuel per litre biara wɔn te yɛn one cedi one cedi nti sɛ sɛ wotɔ 20 litres a aban no anya 20 Ghana na wo dawa no nso a wokuta kaa na wɔyɛ adwuma deɛ na wɔanya wɔ ho nti wɔn nhwɛ na saa fuel me nso mesi fuel abɔsɔɔ kan tete wɔn nneɛma so because wɔn tete wɔn nneɛma so a ɛna ɛbɛboa yɛn ama yɛatumi abɔ aban no aba so anyɛ saa deɛ ayɛ deɛ yɛbɛbɔ ha abɔ ha. Deɛ ɛbɛyɛ yie ama yɛn na yɛafa. Mm. Na yɛnhwɛ ɛfa aduane side a yɛn nipa de bi a yɛdidi ɛno so wohu ne sɛn? O aduane deɛ baabi egyina na na egyina. Aduane deɛ mmaa fam. Because NPP time dɔkono yɛ seven cedi up to now. Dɔkono yɛtɔ no seven cedi. Ese wokɔtɔ dɔkono koraa na wantɔ nam a yɛntɔn ma wo. Wokɔ a deɛ wobisa no sɛ wobɛtɔ nam ahe? Te sɛ woantɔ nam a nyɛ adeɛ sɛ dɔkono no koraa wobɛyɛ dɛn ɔbɛtɔn de ama wo. Nti aduane side nso deɛ mehu sɛ ɛnkɔɔ fam. Ɛgyina baabi a ɛgyina no nti wɔn mmɔ wɔn ho mmɔden. Okay. Ɛndra ɔka asɛm bi sɛ Yɛwura John Dramani Mahama ahyɛ sɛ schools yɛ schools schools ahodoɔ no wɔmmɔ mmɔden sɛ wɔbɛtɔ aduane wɔ Ghana ha yi ara. Ɛyɛ aburo ne ɛmo ne adeade no, nkwadaa no, wɔbɛma wɔn atɔ aduane no wɔ ha yi ara, akuafoɔ no ha yi ara. Ɛno nso wogye no sɛ? O me, ɛyɛ. Yɛtɔ wɔ ha yi a ɛyɛ because deɛ yɛkra afiri hɔ no yɛnnim nneɛma a ɛwɔ mu a ɛbɛfɛte nkwadaa no. Ɛna mɛsrɛ sɛ aban no ankasa nya ne deɛ. Eye na meka sɛ aban wɔ factories a teachers no anaasɛ eh, wɔn a wɔyɛ aduane no bɛkɔ hɔ nom akɔ akɔfa wɔ hɔ a, kɛ ɛyɛ. Ɛbɛma nkoraa no nso term bi wɔn nso ayɛ dɛn. Because me a meka sɛ me ba wɔ SS, me mma mmienu koraa na ɛwɔ SS. Nti sɛ aduane saa de ne deɛ sɛ aban de ne ho gyim, de ne ho gyim bi boa Ɛɛ aduane no a anka ɛbɛboa ama nkwadaa no nso wɔn nso ho atɔ wɔn kakra. Okay. Yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de Agenda 111 baeɛ. Ɛɛ wantumi anwie. Ɔyɛɛ bi wantumi anwie. Ɛndra Atofoɔ Sen si so sɛ Yɛwura John Dramani Mahama ayɛ n'adwene sɛ ɛhɔnom no deɛ ɔbɛwie ansa kɔ ɔde ne nsa aka any project a ɛfa hospital ho. Ɛno so wogye ne sɛ? Ɛyɛ sɛ ne nyinaa ɛba a ɛbɛboa ɔman no. Because sɛ wokɔ hospital a, ɛɛ eh, hospital bi wɔ koraa sɛ baabi a apemfoɔ bɛda koraa ebi ni hɔ. Baabi a obi emergency bi aba sisi a na yɛmfa obi nto a ebi ni hɔ. Nti ɛn deɛ ɔtumi toa so a, ɛna ne nyinaa nso yɛ ɔman ne sika na Nana Addo ɔde yɛɛyɛ. Nti ɔno bɛtoa so awie ansa na wakɔ ne ne project biara so a, m sɛ ɛno ɛbɛboa ama ɔman no nso. Yɛ apɔmuden ho ayi no aboa ama no akɔ so kama. Meda ase sɛ ɔne yɛ hyehyɛ. Me nso meda ase. Wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so sɛ meresɛnde ama abusua within a minute ne nsa bɛka deɛ a, ɛna ɛno ara ne tap tap send. Yeah abusuafoɔ me din de Nana Kumapa Kyerewa one me recommende tap tap send ama mo Nnansafoɔ aba wo sane kɔfa baabi a na ayɛ basaa ɔmo rate nso yɛ Ɔmo yɛ A one nti obiara nloadu tap tap send na ɔnsɛn sika fa tap tap. Yɛbɔ ho dawuro kyerɛ amansan, yɛbɔ ho dawuro kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ akwantuo mu na yɛde sika rekɔ fie deɛ, me yɛmfa mfa baabiara a yɛbɛnu yɛn ho. Tap tap ɛda mu fua, tap tap send ɛnni sa so. Na tap tap deɛ ɛno ara na ɛkɔ. Tap tap deɛ ɛno ara na yɛn nyinaa use. Piaw!